Praise God, Odofo, Nyankopon shall be brave, Yesu demo. And then see that for Nyankopon aye. I trust ni ejuomo. And until ne, Mima Akwaaba de ba utias yes and jumedi so. Then Homhom Krɔnkrɔn so rade, beboa yen. When I ye church for your boa for near the nyina. Yes, so secasa try or a bremo. Be intimate to us ye, O Yesu Christo demon ya bompire. Hallelujah. Odofo mma Akwaaba biom na yafi akenkan nsɛm afi asomafo nyuma na tinum ne nchichemu aduonu nkron kosi aduasa mmienu na odofo yehwɛ asomafo nyuma yi mu a efi nchichemu baako no a na etinum nchichemu baako na ehu ne sɛ Ananias ne Safiria a ɔmende no kra ama Nyankopɔn no ɔmo etwitwa hwe fam ewuwuye ntina ma ewiema yehu na afi na nyame ye awonwade ne nsɛnkyerɛne ɛfa esuafo insoso nti kodu baabia na sadusifo ne farisifo no ɔmo asɛmtwerɛfo ne farisifo no masɛm ne sɛ afi de nkrɔfo edin Yesu yi ɛtwedom dodo ɛsese ye bra ɔmo na ɔmo bra ɔmo sɛ mo Yesu din biom na so Peter nom eka sɛ so yentie nipa na yentie Onyankopɔn eno nti ekobae so mo koso a etie Onyankopɔn eka nyame asɛm na befa omo ekogu afiase na nadwo no ena Onyankopɔn bɔfo eba afiase hɔ obebie omo yi omo fiase hɔ na ɔka kye omo sɛ mo konko gyina bebi a na mo gyina omo de mo omo kye mo begu ha mo sanko gyina no mo nto adwuma no so odofo meni wanka ehu kakra ebeba bebi ekogina ye kye ye begu afiase ye nsan kogina hɔ an onyame frɛ no eto de bia obehu sɛ na nyame bebre ne de ye di esie na nso peso kye sɛ kwan bia so no yankoso nhwehwɛ so ahema ne ye tene no kane ɔno ne de aka nyina bɛka ye ho ampade akyi ye no nso omo bai somba bebie omo eji omo ekodi omo ho fel kakra eta esise basa no mo tumi ko gu omo mpren omo ko hwe omo no mo eja omo na we de omo koye no sojafo a omo da efiase no ano epon na no omo da so gyengyina ho ya toto apon no mo so nipa ni nim odofo bebi a obonsam nim so ma wie no bebi am de na akɔhye ne de ontimi mpie biem no na Nyankopɔn so ɛfa ho adwene onyame yiye mfi ɔha na amane bebree mu ɔsɛfo gyina tiri bia wɔhyehyɛ bia oyiye mfiri mu no pagya yensi bia ɛkron sɛ nyame ɔda so atiase ɛyɛ na Peter nkrɔfo adiomayarfo begu kwan ho ɛhwɛ sɛ nka ne sunsum kekempo beto mo so no munyo mayaresa sɛ nipa na mayaresa ne mo fa ho die no kyɛ sɛ ɛsanso yɛ binom ya wodwene ho a wonti ase na we di adanse sɛ so nyame wo he na fa hwan ene betimi asori etia yen obiye ni ho if God be for us who can be against us said the brofo no eka no odofo Peter no mo koso aye nyame adwuma edu bebi a Peter nkwampo de ne koto mu mpo no egidifo no kɔbɔ mpae no nyame yie no hwɛ sɛ wo mmere nson ya ɔsɛfo no ntimi enka wo nhye enhwɛ Joseph akɔda efiase nipa werɛ fie no de nanso no brɛ so no Nyankopɔn yi ni pie ye Peter no masuafo yi mu nyina di sɛ ni ana edu ne mmere Peter edu bebi na edu ne mmere no onyame ma akwan odofo enti nyame nani wo yen so ni mu yen eno nche bisade bia odi ato nanim bia gidi sɛ Awurade bibia nso no ye ɔkoye koma yen ɔno no ye kofo kɛse no odi asɛm ma yen edwuma asɛm a na waka kyerɛ no gidi sɛ onyame we bie kwan no abawo asɛm ana waresɛm sikasɛm ne nyina ye ka kyerɛ no yenyi ni sɛ otimi ade nyina ye hwɛ sɛ prison dan na ɔmo wie ne de ɔmo nim sɛ ɔmo hye hɔ asedanka nyame sɛ Nyankopɔn no ɔno de ɔyɛ ne niema a ɔyɛ ma ɛboro so ɔyɛ ma nipa nyina ho sɛ we de nyame abasa ɛna ye we
ɛno nti kɔ so afa wo werɛ hyɛ Awurade mu why ɛmpa aba. Na mmom kyɛ asɛm no ma obi nso ne anidasoɔ ma n'anidasoɔ. Na nyinaa yɛmbɔ mu yɛnyini wɔ Awurade mu. Yɛnim sɛ Awurade bɛbue kwan bi de ama me ne wo. Na wɔma no esi yɛn yie wɔ Yesu din mu. Ma foforɔ nso nyɛ asɛm bi ntie. Na afei wohyɛ asɛm nso aka kyerɛ sɛ unsubscribe. Na wɔn nso so unsubscribe yɛ bɔ mmɔden ano yɛ ne saa. Onyankopɔn hyɛ yɛn nyinaa bra yɛtwɛn ne ma yɛtɔ so mmienu yi. Yɛnkɔ so amfa yɛwerɛ nhyɛ ne mu. Na ngye ne ndi sɛ ɔno nko ara ne Nyame a okita tumi nyinaa wɔ ne nsam. Amen.